Say ye, I see ye, which ye the ampoina me, yet was you, yet was ya minu, yet ye knew. Arafo ye mamu nyina kwa bane mfa momre NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO waje so ama me sey sane ne badwemba enne yaba a yesa ba bedwa besane no madwemba ekwa so enti bomoden na subscribe na share na like na fa wadwen chen so efato ase ma me sede da bia no obuaye ema yedi dwumadi no ye mamu nyina atena se yenkwai na afi no yenkoma yabrewa okofo poma eja wono ena etu apenta yese ni aka ya no nemum no edura mamre ene ho amane ni nkiremu ene ne yo abakwasem de a okofo poma ena yedwane beto na NYANSAPO ye friend se Asante enwoma yenkoma oba apanyina kwa aba yemisa napom na ewia ya to aso oba apanyini yemo akwa aba NYANSAPO so ya eburu me pa cho na mpom te sey yankopa adawroma mo mpaibo na nanom aroma yedo twedi amponse arefo na se yabre wa hoye de na se na dwumadi no ebe kama pa ene de nti na yasa adwane na yaba betoa abrewa na yebepusu ne senunum na yatene pampan yi bragoro eye ade a fititi trende edibesi samre yi no na nananom no omoyo pa na ne yo no kra no eho enchiremu no ene ho nsam no etesei enne enkro ne biguso a nananom bi yebo mabaso a omkura won mudie mu a wonum eye na ye nchiri medie ye ya ayo yiraba enti enne yi eno ho asem ena enne de eba so ye ye pese edi hu nkomo na afa ye buwram ne yetwa ne nyina se ebe hu se de Bragoro we no nananom ehye no ewa Asante mantem he ya ema ne ye akono enti yenko ansa ne yebekọ Bragoro na nkasa yakotwitwa mfonyini no ne yede akirem no ye ne abrewani ka mo nkomo na afa yentinsim ne yenkotwitwa eye mfonyini no emfa mekirem oba apanyini anase okofo poma Asante ngoma abrewa wadaroma enne de enya asem ketwa emaba ne bi atu won ho de esi wonum a wonum atena se a wonum amfom anka be ma omoduro mpanyin fie so ama nananom se de na tetemo ye no ye do mo fa Bragoro kwan so enei a akoye nika pa na no ne yepese yehu Bragoro kra na ye kan yi no eno no den Bragoro no ene se wo ya akwara no a wo ba o mo obra bia enti bebduru bre bia mo wabu nsa afa na ni yehu nsa wasi wo mpani nhie so atosa wo bebo obra bra no ase no Bragoro satam no usua unya mo obra se ne ye nuanom me ya ye begoro wo mu wo munya mo obra bia wo mu ye mabunu enti sabre yi a wo mu hunu se wo mu aduru ye mpani so mpani nhie so enti esi ye goro ma bo bia hunu se sabre se nipe wo bebo bra enti se be ma bi ani gine ho wo ko hunu abusuafo no won ne hia abrabo ase a eyiyi na chese abrewa metiase a enne die yi a ekoso yi se nyame ya adom na yetimi ya amamre ne amane nyina wi a wo mutumi ware mane yi afi na abeware fi se baabi a ye goro bra no wo mu baabi wo ho a na ye jai ne baabi wo mu de asi ani so se ye goro bra no wo ngoro bra wo ntumi nware be ma ntumi me fa ye ne ye bre so no ye ngoro wo bra e ye de ne be ma abeka se wo pem ana wo ware ebi kura no we ni asi wasiwa ye ngoro wo bra wo ntumi me fa se na siwa no na yere ne esi ye goro wo bra wi a afa ne no waduru bra be ma bitimi fa no won mu mienu mo sha abrabo ase na mo bo bra asiwa no eye se bia wo ho akwada aketo abi obi kura ho a no wanyem no wodena no atoro so wo ba ma yere no ampa wo ba obehwe no asiri ne nkwada nanso ye nworo ne bra untumi nkoware no ti se nei ma ye yesu obi de na no tu bi so a ye wie Bragoro no ye wie pa
nipa no betimi akofia koye amamre be ko no kora be ye bra no kora no be ma na ankasa sika bebam bi oh okay ono obeboa saa bra no eno ne nananom ka se wo kowo no brato okowo ne brato na se wode usika ene wa hoode hye mu amamre ne amane ya ye beyeye no uhu ewo mu bi enti wo wi a afi ne na abusua no tenase na ya ye nhyehyeye ama wa ye no ho ade na afi so wode na ekotena ne si so woni ni tukwa ni etumi akọ ye sabra no de omu biinu ahya ase boye bra na sabra meti ase a Ghana ha ntitru akan mem hanom ye nim se ye nuanom krobofo nso ye pa dipo de emma abaya yetimu se samre de utimi ware ye ne se ye begro bra ye tintin ti awa no jo kani ye kurom ha na ye wo brefie wa ha isi ha de ko mu ba me kire mu abroa nyum bi wo honom a wo beso bodua mu ha na nka wo beka asem bi anasa mamre bi amnasa abasem bi afa krom ha de no na wo beso bodua mu ho na se anyum bi wo honom a wo de awura mama me na afi ye nwura mu na ye nhwe se de amane ne si koso ne emra kire se sabre no ababa wa no aye begoro ne bra no wo dade ahomache na se anwumre no ana ebri free be na wotwe ne ye kire no ma me no na abobo amane ya se me ba aswesi se di woduru ne mpani fie so enti bi a kwasia da ebe begoro ne bra ni abobo mpanimfo ni nyina amane enti eda na ahomache no na mpanimfo no aso osore enti wo bu sore a ye di kai bo o se ye asi ye utwe di ampo nyame ye da wasi o ye do wasi aminu ye di eni o ni asane abo o se ye na sebusum bi kase bi na wokuru ho a ni abo ndiri bi ata akwabra na na ta akwabra ye do wasi o ye do wasi aminu ye ni o ni asane abo se wahimu owo kurum ha o se ye da na cha panyire ye do asi amino na akwala no aye begoro no ebi akosia menu aye bro ne se de sample mfoni di no e de ahyehye e de ato nwom no abro so obodu mai na yemunwuram na mpanyimfo ahyase na afi yenkonkohwe na ye ba na dwumu ni bi so ho a ye wo mu boseri wi a ebi no mai fa no to mame na yenkohwe ne nhyase ne yenko enti arefo moma yemunwuram na ye camera na duru honum no yenhwe se de amamre ne amane no esi eko na ye ba beto aso arefo adroba kromu na yewe samire wo hwe maya na ye begro mo bra na afi ne bra so a ye do no besutini mu ya bedwa wo mo aya amamre no ene amane se ne fata na afi ya to aso nti wo de ekoso a na fa woni edi akire wonum na wonum mu nipa enkono na ye be yesa amamre di ama wo Ani ano enya ani nyina na ya ni papa sabi enya ano nyina na ya no papa ya ekohia ho ni nyina no enye bi mu nyina ani na ya papa enti ade nkura na konsuo no akodware ani ano ne niema ewo mo ho a enye ne yakodware ni nyina ama nkura ne se wo mo dibem enti afa na ya de nkura ne be kofie na ya kwa ko bo mo hire na tese nkura no wo mo adibem ewo de amamra ye no yo na mama ya tell say de mo ko nsuru ko dware mo ahro mo efi ne keka obi a wo mu nyina na ye hu say mo dware mo ye masan de enwra anase entoma asakukru akata muti na ma betuma che no so kakra amaye en pa sha me da se en so ka ma me se afi na ya de wo mo kire se se de ye hia nkwala no aye fro se afi na ye kata nkwala ni ti na ye do akofie omuti na ye kata ne kire se amamre ene amane ewo
Yo, mami, it has to be brave. I for social fini, ye jar one more year, one finna, said the amambrent ye, one more she one more hour for me, bin more, one me a man, etia, ye the one more cock, now, fair mambreno, ya quack to us, until the Equaswa, Napa, when you did chin up, yen trosso, and far, and man. Catch and say, Yadana Sepa when Munyam Shekesia, or dear Ashay, Yadana Sepa, you are surely a beer, Yakopo, ancient and now catch you. Near can say, may catch him in Yaki to animal say, or mon chain, no young grow mobra, Nasi a grow bra, bravo be see, Ushon Ususu yes, who are bangage my pie, will be at me and home in Cassambia and Fanchiro. Near make a chum, say. Omuntu omubuas mo omunye basabasa mo omunye memasem omuntu ombuas sene yetu ye boas ya omatimi aglo ye blashe ye nimunyam kesiye tini ka trom so omuntu ombuas na ombe glo mo blama omaduma esi omuyi so omuntu ombuas edro bai be pie mu ha sei empanyufo na hima na jodum otosumienu ene ne hene na osi ade yo ono so etoso mienu a omuka omu bo mu kromafo na omo se wo mu de eye Bragoro ba hihye so e wadro ba kromu dwumadie ni nyina akwana wieye na wo hwe se de ko ya Ghana Asante e wa amamre papa wo mu so e wa amane o hwe amamre ne amane adadi ene wo se sankofo wo yenchi tete ne manom e wo se san ehye mukina se ne betumi aboa ama emprewanyinsen ahodo a ekoso e wo man mu no ano atumi abrase ye hwe maiwa nkono a na egro wo mbra no wo mu afeye na aka insurance ade agu won so efri adroba ahase ne nyina ye diu AC Every hour for set Mwankasa Modemoni Kuchewisiam, who knew Santemono, at the Ashe ne a cosway, a ye droba, a baby chimu, a ho, and no more I am for near by him, Adishi Okromo Kabumwa, one more air, yes, and shady, my Yeniano ma, one more drum penny few so. Now, more fine chay, a sunset, and then one said the mamma and money at Tiano cry, and Maquine said you do be at the jassa. Ebeto kasam funyi so na agenta ha e wo social media so enuntina ye ntimi entwetwa baabia wonum no funyina wonum pokua ye yisi ho said ye tete no wo ye no na ye yisi ho e de ntomatwa wonum mu saa esra wonum nkuto ene saa ne ma nyina na mbahwa ye ntimi entwa saa de ma nyina ama efrise entimi emma kwan saa emye mfa nkonkoto YouTube anase social media so eyo bi adeja anabrewa ente saa amamre ne amani mu kra ne emwa so do ba adeja betum funyi so saa ye omu ye ne de eyikuru na bo ntene nko saa nti abrewa se wankasa wo hu se ni esi ekoso no na wo ka ansem bi a ye be kwa meka se so podium enwom titu ni ade na ye bo se ni wi a na obi wo ho a no wo mu apagya adwum bio mantio na mantio nka mebo ye wahima mantio nka meba begoro ye mese mantio mebo ni wahima mantio nka meba mantio na necha mantio mabo ye wahima mantio nka meba begoro na ne wo ba akoso so se e ma no se nka wo madeda ahomache ena beba a wayi a wo chimenti ya sori na eno so okokone enu ono kokoni wa bon mi o kokone nu ono kokoni wa bon mi o wa bon mi o okokone na necha ne kokoni amame ane o kokone nu ono kokoni na mama ane o wa mama no esa abro wanyu media metiase a ye kan de mam mabai a ye gro mu bre mo mama mpanyimfo ana okokonini akokonini no okay okokoni enu ono kokoni na mama no
we no no koko na mama no ye mama no na abrewa we na soma sem bi wo no ma de nti na wo sori ahomache yes ade na de ekura bekoso abra ade ache na de nti na wo sori ahomache mache no na kire se obi a woni ya anka nkire no kura wo da kete so no wate ya bo akoda ni din ani ade se ya ene na so asi wo guru ne bayi o na ma ade akwache no fa kente ekono fuuma ese ye kwan foforo fa so de bodawuro to nkra se bibisi ne bekoso okuru yo ne nkrato yo arefo na chese no droba anu be bechem enne de akoso ho no enya asem keto aye nuano mma wo no maduro mu mpanyin fie so no mo mfa be mada abrewase sa na tie obabu no mfa be mada o fa be ma ye ntimi nkoye wo sa wo na no abrewa na mu wokwan bi a mutimi fa so hu se ababa we de onfa oba be mada se oba panyini wokuru no enti na ne yeyi wo mu nufo no enufo no e ka asem pa okay enufo ne ka asem yes yeyi guso kra keke guso keke ehwe enufo ne hu se oba we wonfa be ma ana wonyem so oba nyinsan a ne nufo no anu ye tututututututu asenso de ni bi no sa ena so wofa be ma so agoro be ma ne nufo na ye mere na se enufo no se de wo kan yi no se wanyinsan a ano no be yetumpa anu etwa hie ni nyina be yetutu ena wafa be ma nso a emu be go kakra ntimi nyina ho sa na aye mere se de agi agu no arefo we de ka ye womfonyin nyina se de medical aka no sanse ye no tete de ni bi pa a wono mu bibia da so ene ade nenso mo mfa nche ye pa social media no emma kwan dada ena ye ni ankasa Ghana amamre ene Asante ahoamane no kra no oba dagya sa no kane no ne ye no na social media bia ni ho we odi to so ekowiase afa na nyina obiba ena ade na dagya ede 20 na no ka ho mfa nche ye se ye ntimi amfa sa ne ma no amre mu se kane ne de yekura a wotimu na ebi a obi ne bi obefiri ta no so no oseme kohwe sa aso na siba ana enye ncha asesem kohwe na nye ba bia ne bi hunu se wunufo abrewa enne se wo hwe a enkro ne bebre enye we droban aye ena minim kro ba kon so a ewo bosomtwe mensinim ho no ma wo hene ba kon ba TV so ya a wo heno metabo na baso pa wo yo sa ade no enne twaniti afama afutu obai ana abeka e de akira santeman Ghana man enne saba mrani wenna ye jade ato no ma maba no ati asete wo social media so de meka akira santeman pa titiri ya santeman fi se kane no so wo ba ya ngoro ne bra anye ni we ya wo wo a wa ye chiri bra ya eno eye musuo se na ye meyi mu ayedin Asante memu ayedin eniema boni aye koso nyina firi ye mpanimfo mento sebe efiri ye mpanimfo ti se ya tu amamra atwere ne akofa buruni amamre kane no na mekan yo ababa awa no waduru sal kred ne kwakere wo hema ebo osuso ne mu hwehu nse wonye obi a waye basabasa bia asa no amakwan ame yagoro no esi abonte no wayi ni nufo ama obi ehunu so yede na kwana na ho amena na ehunu ni nufu nie ene wo ba so wonyema onye mfoforo no ne minimu ha no eti bose ti yedi nkuto no fa ho saa na se bibi saa wo ho bebo no obi ehunu we di obetena ho no bibi akoyi na se nkuto no nso botae ba akono no ema ho na ye hyenhyenhyenhyem ti se bo a obi abehu enne yeni asantefo titru pa na ye chiwade ye pa no yeni yato agu bikuru ma petra pa na brafie si ha se wo kwa afuom kura na abu nsa wo ba wo mafi wo do niam abesi animu no akotana brafie gise na nsia ansa na wa befie ababa wa ye ne sa wakotana brafie ho me yesom no enensia enne emebe ayi guso yi ayewo ya hwan ne yeye ni bi
eno asa ba ya ne mkuru ha be hu na wanyem wawo we ne nam ha wanyem wawo obi musahwe ohu kane no so se na woye wokọ afuom kura na wokobu nsa na wo ba na abafi wo ba na abewura fi na bibi si mekure ye gi udwan ne bibi si ema mpanimfo hu se bibi asi ye behunu ba bi ye wo betwa dwan enti enei ya tu amamre nyina gu ni akofa buroni amamre ade yeso yesi ade a wa metu bi wo maame bochi aso aduane a wanto ayi wachi wade ene ya tu amamre gu ena ama we nyina menne nkoda basa nsem bebre bele meka ene ma boni yesisi asante memu hafa efiri ye ni aye mpanimfo ya tu amamre gu ebu ye ni egu bibi so sei ayi class yesi nkrofo eda no aye ne kam yesisi obi ya hanyo se die bani o semester bi o se hwan na wotimu ene obi anam ne baabi ebi a baabi wo kora obu ne sense se woti aho kana ne yesi baabi wo na akofa hokora ne mra ayo abrewa na yate a wama yefutu ntie nyina nso yemfa bi ne yemfa nto ekotodwum ne yemfa emobra se ne be ya ebe kama na tete atempon no yemfa emwa midi ni abusuapani owusu aduomi ha NYANSAPO subscribe na share na like na jiwaje nche ma munyina ammo ene hwe adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro nimu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wi klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyina mkwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratama the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya